Pacho Efrem Kojo Kyere. Kojo Kyere. Pacho. Hey. Wow. Ma chiri ba mi yenu sa na Efrem no. Oni brofo din. Fe no Kojo Kyere. E dia oba o mbe home no. Kojo Kyere. Yes. Oh, okay. Nko budin fufuru bi ama me mfamidin no oje. Okay. MC kura ni mse midin no. MC ni mse Efrem. Party chairman ni mse midin no. Efrem Kojo Kyere. Assembly man fo mo nyina ni mse sa. Efrem Kojo Kyere. That's why popular. Wo ha adwen. Me ha adwen, me ya adwuma ni bi. Me wo site me ya adwuma. Wo ma be hye me niam. Tini me ni abre no. Tizi asama me be kan ni nyina no. 87.9 Kumasi. Me be kan pefi. Tina me nim say babu bi anasa ibu amemfa so because me ntimi me twa toronto obi so ha. Timi nim say MC na ekọ ne fa. De American ye pefi. Say na executives so mo tepa na ekọ mu fa. De ekọ omo a de American bi ye pefi. Enya de ameba bebo mi tirima na ameba bebo mi sirim. Abeka asem ho ha. Because me ho na soldier for no buy na mfiri ho. Ti de American bi aminim ti na maba. Oye party ni a oye party sem. Oh da bi menye party sem ho. Ta. Menye party. Jo mu ni mu no nkase bia oye. Akoma FM 87.9. Ben kuma na ni fa oye NDC na NPP. Ebre bi kura no MPP time. Umbe say me niam asase me NDC ni. Etimi ankasa me mo bi hu ba bia me wo. Enti we ba we say ba nye party sem ti no mba because aban ba de no kura ya adwuma na akwa akiri. Ene ya adwuma no so aye no. Ya bebie no community mining. Papers na ye no me ka ho bi ni etu ho anamo. Eye cooperative na aban ne dan no. Enti nya ade se bia ya ye no se ye de ho asi anase party sem no mde bae. Because baby am fan se party for no one krum nim se party mani na o makose ho.